Amampong adehipong yamamu nyina tenase mama ba reba abrabo fapempong dwumadi so. Dwumadi atirimpong nyina ne se ebebo a okrate asefo biara watu ne ho asi ho. So obema no kware trodo ne odokan afado no mum wa kwanuasa ahoro nyinara so. Medin de fapempong na mpanyin se wan hyase amfi ahyase a uwie wa hyase nti dwumadi ahyase no erebe hyase e de afi ba bi a mea me hye ma abrabo asifi yo mpanyin atitiru pi nipa pepedoma nkoma na wa ba wiase mukọ nanso asembisa ne se wo mu ba he na wotumi gya odin pa wo bra wote ase ma esan toa so wo sebe wonwu achi enne ahohoahoa adama me kire se ma kire a mekese akwanuasa ahoro nyina so no wasan ye mankasa mejanom wasan ye meninanom wo sha ase se wore kire ma de fiti class 1 and class 2 ansa na mere to am school so wankasa na menya wo dwumadi so manga de hye ebetwa ye ho bretie bi mu ye ba na ye rehye dwumadi na ase. Real, manga de hye atwa ye ho aba na nne se ne amachire mu deda no e watitiri ufu benu wa ha na yeka na apie adua na ye boa kurantwe brempong na onimo manga hyase sara ne ye wona na owusu aduo mre jakatiri mo berema katati odin tekere mayi mrebu ojasra merede umo mpanyin ya mamo aba no ebisre ebisa ebribi bedu obi bisa se mpanyin den na wangankasa kra wo kafa wo ho nti nasre na mumu bia kire nia ema oye ono ene nia ogina homa nti me chance bi afi ese na yeboa apiedu so nasre se ena kra ne na yeboa apiedu na ogina homa den na yebo apiedu yobia wonu wo bisasi amanfo ebe mo bo alaka pe na mawofu ni wasafi ni atayaw wasanfo no ya apiedu yo on ma mensu wa fenu abiwa koko nanso koko nji ofo koko ana watafre no yo wonyina nyini ko dokuru ni etikosi oha obako papa ko aji kodu oha ni du aso baby na mamede onu wu bese 1957 no so oka baby wona ewu me na ni tna haya obara kanso ye baby a ye eben ye nji wonyina di o ye bibi abom nji papa no woni obara kafo no woko woba ndi yang mo fransu ene woni na aka bomu enam so ma bubu school ama yenso ye kodi afi yedu nana wusu akuna ngata so nana wadawro ma ebesre bisa se ene na no wusu akuna na ogina homa den dawase kenyado yo me wo frame si ansana wo ba frame na no wusu akuna no wo frame kwa ba husi ko school na obo ma shi ndi wo frame Joseph Beni Ogusu Beni ni yamba jadi anya hada mun ma jati ile na bo ma ja kula wo fo si bula banfu ifio batara kokwaso ifia kokwaso na yakotena eburi ma ja de bitu kwan ne ma me gari yo ma ekobi takwa
1939 ne wɔ Takwa saa bere mu na ɔyare ka m papa nti yɛbɛwo aguapem bɛbrɛ maafo na ɔbɛfiri 1939 ɛne akyi na mekɔɔ obìnrin sɛ stepfather lòdì bàjẹ́ adé mekɔtena ne nkyɛn medi mfe bɛyɛ biɛsa wɔ hɔ na ɔno nso bɛfiri nti mma mede mba ɔbɔ adaka membaeɛ ɔbɔ adaka no mu nam bɛhu me nua Kofi Yeboah na yɛkɔ ɛba ɔno wɔ Amaforo na mo nso mowɔ ɔbɔ adaka na mmom mewɔ faeɛ a aduane du fa na ɔne me kɔ wɔnkɔ na ne yere wɔ hɔ nti ɛhɔ na menu na yɛn adamfofa no gyina na yɛafo bi saa bi na meka 1944 na mpɛsɛ o mesrɛ bi sɛ na wadi fi ayɛ ɛne deɛ yɛmfa nto ase ɛne koraa no madu bɛyɛ mfe du baako ɛhɔ maa na n'akota ɔfrɛ no Nana Kofi nti yɛfrɛ no Teacher Kofi ɔbɛbue sukuu wɔ ɔbɔ adaka na wɔma no asase na ɔbue sukuu 1945 yɛn baanu no yɛn so yɛhyɛ mu nti na mesrɛ bi sɛ na kyerɛ sɛ 1944 na wɔbue ɔbɔ adaka sukuu 1945 1945 nti wɔde mo yɛn ka adikanfo no ho bi nti yɛn baanu no de yɛde wɔ sukuu no yɛbɔ yɛn ho mmɔden nso in 1948 na mene ne baanu nyinaa yɛfiri sukuu no mu ne yɛkɔ abiri kɔpea yɛn sukuu so yɛkɔ Ramefo ndɛma na ɛgya Onyankopɔn adom ɛkɔtoa so wɔ abiri Amafo Presbyterian Boarding School 1954 ne yɛwie Onyankopɔn adom wɔma no abinam sɛ Ghana no wɔhwehwɛ atikafo bebree nti wɔma yɛn people teacher appointment ɔno no dii kan na me nso akyiri no wɔsan bɛfa mambaa ha 1955 yɛwie school 1955 ne yɛnyɛ adwuma people teachers nti me nso mbɛkyerɛade wɔ ha na ɔno nso wɔ Doburo me nso mbɛkyerɛade wɔ ha Nyame adom na ɔno nyaa training college wɔsan yi mu wɔ ha na mekɔsi Nana wɔ hɔ 1959 me nso mewɔ hɔ ha 1960 na me nso menyaa training college mu kwan Nyame adom yɛpem so a na kyerɛ sɛ adamfofa no na gyina hɔ ara wɔyiri wɔ ha makɔ yɛ nti ɛno na mu a yɛkɔkyinkyini afa nkuro no biara so akyiri no yɛsan bɛhyia wɔ ha ɔno so afe pɛ na ɔkɔɔ ɔfrɛ ndan pension na sɛ me nso mehyia no ha deɛ wɔwɔ da Onyankopɔn adom nso ne pension bi nam na mmom bɛdu ha no yɛnti ama wɔfrɛ ma wotu akɔnɔ no bɛdu ha no ha nso yɛ ma abusua kurom nti mpanyinfo no nyinaa akɔ nti ɔde kuro a wotwa to a mbɛdi na ade no yɛ Nana yɛ Ɔmankwaa Nana yɛ Ɔmankwaa no fi hɔ no na agya ma wɔ ha nti abusuafo sɛ mmɛyɛ ɔde kuro na ɔde amba no kyerɛ ade me aka akra me compension na mmɛyɛ ɔde kuro ana saa mbɛsom nti mesom mbɛsom. That was 1993. Roma 1955 now. Open job say Ohene 1995. Open job say Ohene. This abri na jeze Ohene obara ka hene. Yo ma obechi asura.
abusua wɔ abusua nti ne abusua nti mprempren na mo wɔ ha sɛ ɔbɔ araka hene ma odokyi asona ɛwɔ aburi no na kronti hene mprempren ɔpɛgya ho kakra ɛsɛ sɛ odokyi asona no ɔno na ɔbɔ adaka kuro no yɛ wɔn de na ɔbɔ adaka din ɔbɔ adaka no efi asɛmfua bɛn mu yo din ɔbɔ adaka no sɛ na mpɛrɛfo ka no sɛ tete no wotwi na nansa sɛ sereku twa ahyim mpɛrɛfo kyerɛ sɛ wobɛgyee mmoa fi akyen ebura kwa duo na ɛbɛbo a akuapemfo kua kosi sɛ asasa sereku wotu no kɔɔ tira suagya twa asuo mu nti wɔbae no wɔasua kuropɔn na ɛbae sɛ onipa na ɔkɔ no ne ho ehu nti ma wɔboa no yɛako awi a yɛma mo nkɔ motena so muni yɛn so na muni yɛn anim deɛ ne na odokyi na yɛ ɔsahene no ɔde ne wɔfa ase a odi ka wɔfrɛ no safo akyiri no wɔfrɛ no safori disua wofori kuma no ɛna wɔpema no yɛ wɔde kyerɛ no ɔmahene akuapem mahene odi kan deɛ ma yɛn akyɛmfo no yɛka ha odokyi no so ɔbɛ aburu bɛyɛ adɔnten kronti hene na ne mpanyinfo na wɔdi akyi na wɔto wɔn ho gu obe wase pɛ atenan asase no wɔnya bi na wɔama wɔn bi nti wɔn mu bi ɛna ɔbɛyɛ ɔbɔ adaka kuro no na ɔbae no na wonim abɔmmɔfo akyikyi wɔkɔtoo abo a ayɛ adaka awo nyankopɔn na ɔyɛ ɔsɛhene ɛno ntumi ka sɛ monim sɛ na abote adaka te na wohwɛ abo apipiripi ɛwɔ ha na ɔkɔ dɛm na ɔbo no bi so ɛkata so a na yɛ ade a na ɛno nti na ɛma mpanyinfo no de kuro no din twɛn na mɛsrɛ na makɔ nana apia di so wade ɔno ma yɛnim sɛ anuanom wɔsɛ sɛ bekafra senator krɛma koraa wɔkɔ otumi kɔ wɔ adidi ho mee obi ɛbɛyɛ ho kakra sɛ bi ɔmu mfi agya baako yɛ na baako wɔn koraa otumi yɛ aka mee na wanantew tete mo mmɔfra ase a bɛpem saa bere yi asumasɛm bɛn paa na ɛhyɛ mo ayɔnkofa n'akyi dɛn na oburoni bɛka sɛ asɔstene mo friendship no ama ato now no ayɛ nhwɛsodeɛ ama yɛnkyiri mmɛn yo ɛbaase ɛne sɛdeɛ mbɛka no ɔbɔ adaka ɛna ebisa ase amanfo ɛbɛn ho pɛɛ ɛnti wɔnyɛ me nyinaa no wɔyɛ bom sɛ sukuu koraa a yɛkɔɛ no amanfo na tikye kofi nti fo na nkɛɛ sɛ ɔyɛ sukuu no nanso nipa no nɔɔso producer na ha so ɛnti na ɔde baa ha ɛnti ɛnam so a na kɛ sɛ mehu ɔde kuro ɔwu so bɛsrɛ twawa ne teacher kofi ne din ne nyinaa yɛ dɛn Philip kofi ɔno ɔka kyerɛ sɛ din ne wahyɛ ama ne kofi a na ɔka kyerɛ sɛ wɔfrɛ no yampa nso saa ne wɔde frɛ mu pɔtɛmbɔ nyinaa na gya din a ɔde to ne de ɛne wankyerɛ yɛn yɛo nti so a na egu a yɛn nso yɛn nyinyi na ɛkɔ sukuu kan sukuu ne ɛkɔ no koraa no ɛnyɛ na ɛkɔ sɛ na ɛkɔ sukuu sɛ saa ne ɛkɔ ne kyerɛ yɛn biribi kakra fa wo sukuu kɔ no na mpanyinfo na aka bi nkura abɔ yere wɔ bɛɛ sukuu no bi yɛn nkɔ ndaadaa sɛ ne ɛkɔ sukuu yi da a wɔn kɔ afum yakoda fi da titiri ɛna ɛta akɔ sukuu no wɔn nyinaa aka ho
na yɛn nso yɛkɔ bi mede wɔkɔ sukuu no kora gyaa me meka akyi sɛ medɔ mafu awie ansa makɔ na wɔfa ase na ɔdi kan kɔ fɛn kɔtwe da nso aka baabi ɔno di kan kɔ yi na menkɔ bi ɛ nti wɔkɔ ba ne ti kɔ fi nso mako nta ne wɔre me nua bia nti ɔba na sɛ bi nhoma kora mehu bi da ɔde nhoma kyerɛkyerɛ me a mfoni ne ade ɔde kyerɛkyerɛ no waa ɛnam sɛ ɔsɛ menkɔ sukuu na afei nso na meta obi a meta yɛayare paa menyɛ no mpanyimfo wɔ hɔ na wɔn sɛ bi ɔbaako pɛ na ɔkɔɔ bi ɔkɔɔ nso wɔntumi anwie nkɔhyɛ adwuma nso wɔntumi amfie anwie na ɔnam sɛ de obi ayɛ na bapɛ sɛ na ɔyare ha me no de ntumi nyɛ fom adwuma nkyɛ nti menkɔ sukuu no bi na mpɛto wɔn ɛbaa no nso sɛ m'ani afi ɔde kuro nso n'ani afi ɛnti yɛka bɔ mu na yɛkɔ sukuu no ne yɛbɔ mmɔden papaapa adwuma afom adwuma a yɛtumi yɛ biribiara yɛyɛ yɛgye yɛfo ɔpɛn asɛm yɛkɔsi asɛm na ɔde kuro kan no yɛkɔ sukuu na yɛnim sɛ yɛwɔ class 1 na class 2 na mmom ɔkwan no sɛ yɛkɔ bi nkurɔfo akɛse nti yɛkɔ fi kyerɛ yɛn ɛbɛkɔ a yɛnkyi bila nso na ɔka kyerɛ yɛn na yɛsua yɛnkɔsua na yɛn baabi yɛfɛ yɛn ho adwe sɛ ɛtwa no sɛ yɛkɔ aburi na ma yɛkɔ aburi no sɛ yɛkɔyɛɛ centenary bila aburi no fie ɔha no kɔbɔ ba no wɔ hɔ yɛdu aburi no yɛkɔ so ahyɛ ne kakɛ siwutu bi a ahyɛ apema no kyɛw ɛnti yɛdu aburi no aburufo nyinaa sukuufo no titiriw abɛgyina no wɔhwɛ no ba no so na mebɔ saa drum no na ɔde kuro nso ɔbɔ bass band no yɛwu yɛde gyem na kɛsɛ yɛsɛ mekɔtiba akantinka paa o yɛnkuu siaa na ɛkɔ ɔsɔfo twi na ɔkɔma yɛn bika yɛn ano na yɛbae pɛ no sɛ daabi yɛakyɛ wɔ akuraa nti yɛbɛkɔ aburi sukuu yɛkɔɔ masɔdame ɔno ɛtikya ɔwɔ primary school hɔ ɛne ne nua ne tie ne baako ɔne nua na ɔkyɛ ofiri koro ɔfɔ ne tigya ansa ɔyɛ obi asɛbi ɔyɛ anenan kakra enti yɛkɔbɔ ɔma no sɛ pɛsɛ wɔbɔ adaka sɛ pɛsɛ yɛbɛ sukuu wɔ ha bɛgya ɔtwe yɛn kakra ɔsi yɛn kakra na ɔyɛ no ɔka borɔfo ne borɔfo no yɛ nkyinkyi ɔka pa yɛn ho a na ɔso ɛyɛ yɛkɔ yɛtɔ bɔdze kɔma wɔ wɔnyɛ fa no ti yɛde kɔ ɛwie no na wɔn nso wɔso yɛ kakra a no so monkɔ na moaba ɔbɔ sukuu amɔmmra yɛba pɛ ne bɛsisi yɛ ho yɛbɛkra yɛn awofo sɛ yɛbɛkɔ sukuu wɔbɔ sukuu fɛ no yɛkɔ yɛn ba nwia na yɛkɔ na mesei bɛ a mekɔ no na ɛkyɛ sɛ ahokyɛ kakra wɔ me so ma awofo wɔnni sika nwia no mpanyimfo so adwuma no so a wɔn nso wɔnni bi nti sukuu kɔ no na yɛayɛ mɛden ɛtɔ biribi koraa na nkasɛ megyaa sukuu no koraa me ba akura a sɛ mbɛto maame sɛ wobɛnya sika agya me kwan no ebi ne wɔ bi a aboro sapɔw wɔnyɛ taku bi a wodam so yɛtukutuku mekɔ mekɔ nyinaa na meso anso mayɛ ndɛn di me tim akɔ sɛ mekɔ sukuu yɛkɔ a akɔsi sɛ sɛne ɔkan no yɛwie primary school no 1951 na kɛsɛ yɛkɔ amanfo yɛkɔ no nso yɛamfa adesua ɛnyɛgo ɛtikyafo nso pɛ yɛn asɛm de sɛ biribiara yɛbɔ mmɔden wɔ ho nti yɛkɔ bɛgyi kan a ɔno nso atohwɛ abien na aburufo no wɔntumi yɛn na wɔhwɛ wɔn mpɔ sɛ kurasefo wɔ so wogye mo kan nana wodi kan na nana atɔ so wɔtohwɛ abien yɛwo nana di kan ma de wantɛ sɛ dɛ bɔ so anam sɛ ɛgye kan na akɔtohwɛ abien na ɔbaako bi so challenge wɔ ofie a ɔkɔ sukuu wɔ adasu wɔfɛ na amo yɛwo ɔno na ɔbɛkyɛ ne nkyɛn kakra na ɔbɛsɛ bi ɔbɛdi kan abɛtɔ biribi na mɛma no kwan yɛwo tumi so yɛ akɔsi sɛ yɛwie mɛdɛ fɔm fɔ yɛne wɔnyɛ na kwan ɔde kɔ so mɛ ne nyɛ na kwan yɛkɔ wie yɛwo mayade na bɛsan atim bio na nana nso akyerɛ mu kakra m sɛ woasɛm bisa no mesan sesa no ɔkwan bi so nti nana mɛsrɛ bisa sɛ suban pɔtee bɛn ɛna wosusu sɛ aboa ma ayɔnkofa no agyina saa bɛpɛmpɛ yo yɛwɔ ne sɛ yɛdi kan no koraa yɛ ahobrɛase yɛn baanu no yɛwɔ ahobrɛase ma nipa biara yi sɛne ɔka ha no na biribiara wɔyɛ a ɛyɛ sukuu no mu no
yɛn ne yɛkura mu binom deɛ yɛnim ne akyi de nanso yɛn ne yɛkura mu nti ɛma sukuu biara yɛbɛkɔ mu no atikyɛfo pɛɛ na asɛ mirikatua ei 100 years ei ɛne na wontum no ɛnso de mɛkɔba nti mentum mirika saa kitikiti nso 440 na biribiara ma yɛbɛkɔ no na kyerɛ sɛ yɛma sukuu no ɛhoran nti ɛma sɛ wɔn ho yi wɔn ho yɛ bo a na wɔn ho me a nti ɛno atikyɛfo no titiri wɔn dɔ a wɔde dɔ yɛn baanu no wɔ sukuu mu no nti ɛno boa yɛn ma yɛn nso yɛtumi ka yɛn ho bom kantom sɛ yɛn nyinaa nso yɛfi faako wode ahobrɛase no to nkyɛn ade mbio na ama afei ahobrɛase no akyi no na yɛtumi kasa kyerɛ yɛn ho titiri adesua mu yɛkuri akɔ aburi no aburi ne yɛnkɔhwehwɛ ne yɛbɛtena nkyɛn because ne yɛn abusuafo wɔ hɔ deda a yɛkɔ ba nti yɛne anse yɛkɔkɔ ne yɛwɔdan a yɛde kɔ a yɛda mu nti yɛwɔ primary school no atikyɛfo no pa a wɔpɛ asɛm ti nti baabiara wɔbɛfa biribiara no wɔyɛ ɛna masa Kofi ɔkɔtena papa bi nkyɛn ofiadɔn so na ɔyɛ agric master wɔ botanical gardens wɔ ha na ɔkɔtena ne nkyɛn yɛn teacher ɔkyerɛ ade wɔ class 6 no ɔfrɛ teacher bi wɔha teacher bi nso ɔpɔ bi akɔtena ne nkyɛn nti ɔkɔhu mmenana mmenana kɔɔ mmenana hɔ na mekɔtena nkyɛn kɔtena nkyɛn akyi yɛbɛhu a yɛsɛ teacher bi ne nwia n'akyi ba ne nea master Kofi ɔbɔ a kɔtena ne nkyɛn Kofi adan yɛne yɛgusua nneɛma a yɛne wɔn ntɛm te hɔ no kyerɛ sɛ afei ne yɛkɔ boarding school no so nipa bebrebe a ɛwɔ hɔ no nyinaa biribiara na atikyɛfoɔ afrɛ yɛn wɔm ɛne class prefect ɛne wɔma akɔduu sɛ yɛduu form 4 kɔbɛyɛ ne school prefect wɔde me yɛ assistant yɛwɔ primary no aburi hɔ yɛwɔ primary no so na meyɛ prefect na ɔno yɛ assistant yɛkɔduu hɔ no na ɔno nso kɔyɛ school prefect na meyɛ assistant nti ɛne yɛguma adwama mɛfa ne sɛ adeɛ a atu yɛn ntɛm kakra ne appointment a yɛnyaa no as people teachers ne yɛmu tew yi yɛkɔ ha nanso wɔgya kwan a yɛbɛhyia yɛnhyia wɔ ha koraa a yɛhyia wɔ aburi nti na ɛkyerɛ sɛ yɛatwa yɛn ntɛm ara ne sɛ yɛmfi ɔyɛfunu baako nanso yɛnantew no ɛma atikyɛfo no koraa a wɔkyerɛ n ade koraa no na yɛwɔ nwanwa ɛne mmɔdenbɔ a yɛbɔ sɛ bohomamo sɛ ne sɛ na ɔka wogya kwan a memede adɔ wede menimdɔ o nti wogye 48 baako adɔ manyɛ sika wogya wobɛyɛ sɛ abien ne wɔbue kwan no merekɔ mɛgya wowu ne wɔfa no nyina wowu mame ɛnyɛ ɔna ɔde m kɔɔ su meanam kɔi mame nso ayɛ abɛbɔ a ntumi yɛ hwee nti wɔfa no bia ne wɔboa onua nso a mɛka akyi ne onua nti ahoɔden ne de adɔwɔ de ɛne menimdɛ yanum a na kyerɛ sɛ menam mu akɔsi sɛ mede wie me sukuu na me sɛ yɛboa so ɛna meka no na yɛbɛhyia a na yɛda so wɔ hɔ nti na yɛyɛ ahobrɛase a yɛn baanu no ɛne ntease a yɛwɔ ma akyi yɛsi yɛn ntɛm koraa yɛwie a yɛgya watoɔ ne yɛkɔ ntɔkwa yɛ go bi da ɔyɛ wo koraa obi anyɛ obi da
Oh, yeah, so be I be there. Oh, there may I be a there. Very simple. Onyankopɔn na ɔde ma yɛn yɛn anyɔnkofa nde onyankopɔn na ɔde ma yɛn yɛda da so. Bamucho afutu bɛn na mo de bɛma obi a afi kura na ɔrehyɛ abrabɔ ase bɛn na wobɛka fa nea ɛsɛ sɛ ɛdi n'anim kan a wɔte ase fa abrabɔ ho. Yo, ase abrabɔ ahyɛ ase ɔsɛ nyɛ de na awie yo ɛti sɛ wohyɛ ase yi a ewie woyɛ nso nti abrabɔ ase na bɛyɛ nipa kɛse a na te saa no ahobrɛase titiriw ɛna adebu sɛ wobu ade mɛkae sɛ sɛ wowɔ fi bi mu na wobɔ mmɔden anaasɛ wobrɛ ho ase wɔ fie wɔ a fiefo nyinaa pɛ w'asɛm wonni wɔ a na sɛbisɛbi wo awerɛhɔ abɛfie hɔ ɛsɛ mɛsi wɔ hɔ a anka ɔbɛyɛ sɛ na woyɛ abofrabɔ no deɛ obiaa mu ne namafo bebree hɔ a wɔ so bɛge nye wɔyɛ wɔn tete a wɔtete wɔ fie no ɛnsɛ ni nti wɔde kɔ abɔnten nti obi wɔ hɔ abɛba no akoko ntɔkwa wɔ n'agya ma wɔpirapira no aba fie woba no so na woba no nti wontum ka sɛ wopa no ma wakɔ nti ahobrɛase ɛne odwo ne wɔde hyɛ abrabɔ ase nti woyɛ abofra wo sese Ghana ha kan tete ne de na nte sa kan obiara ba wɔ hɔ a ɛyɛ wo ba nso a wohu na ɛyɛ wo ba ɔyɛ mo na wotumi tia no akorokoro aba na wɔhyɛ nkura sɛ ɔda ase sɛ wahwɛ ne ba no ama no yew ne nso de kɔhwɛ bi ba ɔbaba tua wo mɛkae me nua panyin yere ne ba baako kɔ sukuu ama aburi na ɔyɛ abofrabɔ no papaapa wɔka no ma ne maame abɔ afa ntama abɔ no so na ɔkɔtwe tikye no ɔkɔyɛ wɔ no ɔbɛyɛ wɔ no saa na akɔkɔ ne fi ɔsaa ma abofra yi wɔ nti wankɔ sukuu no anwie yew yɛn kora yɛkɔ sukuu wɔ ha yi ebi kɔ aburi ɔsɛ ɔkɔbɔ de tikye no ɔkɔhwe nankasa ɔyɛ ɔbea nti ɔfa nsa ɔyɛ ɔbea nti ɔbɛtumi ayerɔpɛ ɛyɛ ano wɔ pam no wɔntumi mpɛ sɛ mbɔ nti wankɔ sukuu no anwie na ɔkɔ akura ha yɛkɔbaa no na yɛ obi anwa sɛ mode moayɛ ade papaapa nti obiara mfi ase no ɛsɛ woyere ho papaapa na wobu ade na wobrɛ ho ase nso a onyankopɔn hyira wo na wobiribiri akɔ so fɛɛfɛ nti yɛre ahobrɛase na kɛ sɛ ɛboa yɛn sade a yɛwɔ mu yi nana wadaworo ma dɛn na wobɛka sɛ wo so afa obi a ɔrehyɛ abrabɔ ase dɛn na ɛsɛ sɛ ɔte ase fa abrabɔ ho me abrabɔ no ne nneɛma mmiɛnsa nti saa nneɛma no akyi bere ansa na mokɔ sukuu no nti ama obi ankasa nkyerɛ no bio magya wui na ɔfifi abien mu hu na wɔfrɛ wui nti bika kyerɛ maame sɛ ɔte menkɔtere obiara nkyɛn na menkɔ ɛhɔ nso magya wodi ka wui na sɛnea mete na magya teɛ na ɔbɔ mmaa na atɛbɛ ne ɔfu m'akyi na ɔfifi abien nkyɛn a mekɔɛ no wobɛka sɛ wɔn asaw nsonyi wabɔ bi so meyɛ kom wɔ hɔ a ɛfiri sɛ ɔno nso ka baabi na mpa enti ɔyare ne owu ma menya ahobrɛase saa ahobrɛase na ɛboa me a mede wie sukuu saa ahobrɛase na ɛboa me a onipa bi a mene ne bɛnantew no bitumi ne nantew saa ahobrɛase na nam sɛ mene meyɛbɔ a atena ase abɛfom saa bi ahobrɛase ne ɔbu akyi no so onipa biara wo na wiase na wotumi brɛ ho ase na wobu ade a ɛnkyɛ koraa wonya panin wɔ adwuma mu wo master wokɔ na wodi kan de na ɛwo master no wode good morning ma onipa no hu sɛ wanyi nsene no pokura ma wohu sɛ wobu ne so yɛ wɔ panin adebu ɛna ma ahobrɛase ba
yɛ to so yɛ bien wɔn sɛ yi maa se tram no edin a wɔde to ma no Kwame Wusu menim din ho agoro din wo Wusu menim agoro ɛsiane sɛ ɛno ne yɛ agyapade a mefi soro baeɛ na magya de ma me bi ka no wɔsɛ ɔbɔ obi abakyere da wɔto din no sika a wɔbɛnya wɔ mu no nyinaa no ne wɔde atɔ so oguan ama wo ne wɔbɛyɛ no maa na ɔno ɛnom na wɔbɛfi ahwɛ nti odin a wɔde ato no de wo sakra no sɛ ɛnyɛ subɔ nti ɛne sukuu nti wode wagya din bɛbata ho a na ɛnyɛ subɔ nti a wɔbɛfa wɔsɛ Christian name wobɛfa na bɔ sɛ Christian name na kyerɛ sɛ wɔn so dɛn abrabɔpɔ no wɔbɔ bɛnfo sɛ deɛ ɔwɔ din pa no ɔna wɔto din obi ɔbɔ brapa no ɔna wɔto ne din nti menim din wɔ Wusu ho agu mete wa na si sɛ obi a Wusu no akyerɛ na mete wa na me ho popo nti mehwɛ me din firi yie na ɛnam so ma metumi buade nti ade a naano si ne sɛ brɛ wo ho ase buade ma wo din yɛ w'agyapade yɛfa no saa de abiɛsɛ wotu so ma baabiara nni wɔ a woduwa na wayera koraa na wobɔ odin sɛ wɔfrɛ ma Wusu a papa bi wɔ a wɔfrɛ no Wusu kɔbisa ne sɛ obinya baabi a wama wadaa no nti yɛn ahyia wɔ ha mɛka kyerɛ sɛ din na wagyapade a wofii soro Onyankopɔn de wobɔ asase so no wɔde kyɛ wo nsa yɛ wo din sɛ wosakra wo din na ɛnyɛ sɛ bi a wakɔdi hene wama abrɛmpɔn din a saa abrɛmpɔn din no koraa so yɛ sɛ wɔyɛ ndɛn wohwɛ so yɛ na wanwu agua no fifi saa nneɛma abiɛsa nam de nam wiase bɛtom saa de dama so Ɔdawroma dɛn na abɛbata ahensɛm anaasɛ chieftaincy system ho mprempren a wosusu sɛ wonyan a na nka yɛasan akɔfa tete den baabi a wokɔe de yo yɛhyia baabi ɔsoro wɔ yo nokware ka yɛ baako pɛ yo bɛde kɔ n'anim no na nneɛma bi wɔ tetefo no mu a wɔde hyɛ agua ho anaa kuro koraa ho nti ama ɛno nti obi ahwɛ n'awerɛ so yi saa ehu na wɔde hyehyɛ mu no mprempren no saa nneɛma no ɛnni hɔ bio ehu ni bi sɛ kan no agua ho de na wɔbu agua no sɛ bɛtum aka a na ɛnyɛ atoro na medidi a kan no wɔsɛ wɔpun agua ndɔkɔde a wɔde pun no de ne yɛnyin yɛ nti yɛnim ndɔkɔde ɛno akyi no ɛno na meka di ho asɛm no sɛ meyɛ ɔsonani na makongwa a ɛwɔ aburi ɔlɔkyi asona akongwa na ɛda hɔ no din no nti asona din no nti ɛsɛ mebu me ho na mebu agua no so asɛ wɔyɛ Kristoni na wɔmmu Yesu yɛ Kristoni a sɛ wɔmmu Yesu paa na ɔno so de wakɔ Onyankopɔn wɔ nti saa de bu no sɛ woyɛ ɔhene na saa de bu no woni mu a wahene na wodi no ɛyɛ ɔkwa yɛba ahensɛm so yi de ne yɛnkɔ asase so sɛde sɛ asase na ɔhene tra so de hene ɛno nti ɛna mede kanka hu asase no ɛnde panyin bɛtwe saa bere no a yɛka no na wɔsɛ Onyankopɔn na ɔbɔe nti na gyɛ sɛ Onyankopɔn de ato ama ɛna ɔno abɔ onipa baa so
Ya mom wanfo an rufa ako. Bra wo kɔ no wonyin no watriw ko. Watete mo kɔ na hin kusemiara. Ohini bitumi mobilize ni nkrofo ya na asase hwenti. Aja mo akɔ. Ya de ndi kwa wo kɔ na kuro bi je wo ketewa bia watu. Wo atwa o hia fa ho. Ja wo tu ba wa kire wo so wa kire no mum. Wo be ka wo ho. Na fi akwa na asase ayomode a. Ayomode a de odi kanfo no na ayo hene. Na keso no ba bi di mo so. Utema na mo tere mo ashima. Na kese mo ayo hene. Na boye mere wo dia na biribia mo kofa mo so di na ese mo ani yede okum di e ma amanko bai Martin chin na fi sakra sisi ni bibia ni agire o se kan ne wo okon se ne awoken ana ne di ahensem mu akweten se ne be ya bang ya be bia tira nya bangbo sese okono ebisa no abrase yo be ko be here adonte hene nifa hene chidom hene ankobia hene ne nekeka ususu se sese be bia wi ase na nyinga du a okono enni ho papa bi o no di bi o no ne nyina ho da so hia that say etu ho ne yanko kwani a ehu yankoko no ko amprempre ya kono ye nkabom ne ntiase yamfa sese yamfa tue ne ade nkoko te sekan yanchiri no mum yemom o yo hene na wo ahobrase ane nkabom nyasam sebu hiankura mu timi ka wo pesa sofo boma bibia mu na mo gina ho na wa ahemi no so ekoso ti kabom ti ase ni bia koye ene hunya ahemfo tete erase omanga de hye yehu bi yati bi ni akachi ne doso yembiri ni swade enso ye betwa ye ho britie bi mu aba esira mo nko ba bia from Ochami James Owusu bibiri na frem Ochami equalizer me nuane na Owusu akono amenya chambe semfi aduasani and kwasemi ni won na ochina de school fi class 1 copy classes ne yakotwa so abri na kakra meka ne se yan papa fu a kase anase master bo anase na Owusu akono kase yi nsa wono nsa se bo wono mzigarit won so masra ana won no tramo masra ya mrante ya man se sa okwan me nuane mpanyifu anase papa mpanyifu fa so wonyin che no won fa so okwan so wonya nsanom wonya zigarit no wonya sabi mpanyifu emiasem emwa won masra se ni mpanyifu fa so a ebua won a won anyi abetu sa azebire no masra se mfre nya won fa so na wonyima mpanyifu ya ndache ne won ofram tu ayebuafo metanya me asbebre se menyin abeto me mpanyifu a woda so wo ahoden medi mfi eduson ama beto mpanyifu sana won abrabo to nipa wo abadai wotia mufra na won abrabo ayenhwe so pa bebre ama nipa bebre akokan nti mesrem ni anum kuma no so wonti won panyin afoto yemfa obusa na wode obu ma mufra ene won panyin ama nipa bebre bondin gokruma ene aman akura won aye adwuma afaso no won hwe sa hwe so pa no won fa mo mbra obenyin ache na yira ese mpempesu edu no meda ledika meda master bua ena na Owusu akono ase papa ne won abrabom koma wani yantwetwe no na kakra mu se won bresu no na yambresu na sabi nsonsuru wom won bresu won no mensa sabi won mu obra na emfata na yani mra wanti abena no kwari ni obra ego me edi nti obere obi amfia aduase no wawu mfia aduonu no wawu sami nyane mpanifu an ko bi konfia aduokon bi konfia aduokon na echi ti mesra se yamrante no okon ofa so abepem ne wada so tiase a wo wonkom wo ahoden no kan fa so na kan mo yansa ti mesra se kaka okan yanyina fa mtie mfu
na ye most obra pay bi na da che so yin kodu pempesa so odu ni so bi na boy and da che asetrem afa me wie no kura no me le kira yen nuan ma se me ka che ne market wan se me de pa se Gani ya ban mo fra no adibu bebre ni mo afam na ne odi kan no o so odi adibu osuro ene ofa no odi bu ho brama otu onim du sam pempem so mesre se won fa se okwan so e babu ayi nyina na da che ahye nyankopon anu nyam da mo ase wa kwanya odi ama me se me so metumi akabi efa yen empanyin ho suban wodan dia ama won so tumanyin abedu sese medin de William Apiedu na do na from teacher Apiedu is I say na me machira deda suban bi anasa abrabo pa yan penfo na usu akron ane me am papa masa eboa wo fema edwa bedu sese no eye ahobrase ojo osetie ne nyamsuro no je de se enyina ye fema ebe boy na medititi ndi mehu se aboa me pa nyame kan ne se ye nyina wo memfa saa suban emre ho ase wo ne ye nyina mu enyu setie ema ye mpemfo ene emofra ye mpemfo nkuto na mofra so ye se ye de setie ma wo efi se empem bu bebi se edu su tobra abofra small penyin edu opebre nso a openyin asoma abofra ofem kwamna bi ana se ofa boy tuba na okura mu no anwa na mikura mu de bi samri na atama bi mpe na mpese meka ansa no nipa betina wiase na obenyin ache no eye obu awle ma umpanyinfo ani usuro awle ma umpanyinfo ana se mufra ni mpanyin nyina se woti wiase na se wuso be ma ho so bebre emfa wonkosi be bia ade se bi owu o haw ene abebrese ene adebro ani ya kanu abebrase ndan ko den kuda ndan ko biya ko takara ne ko ta kwawda ni le binya wuda ni yo biya de nda ta tuma ko tuku isinde nya sa sele ko funi nya sana da tunna ama de tuku wala na ko sa ta ko tuku yang jadi na bam bang ayam pasal saya ada kurang bah saya ada saya mau suara mau kawan tu cuma musuhan jadi tu wang bang tu jadi anda ni aku jadi pasal bukan saya pasal ni sih macam Midini Joseph Osu Beni me papa ne obada kadiko ande bia na futu de men se onipa onam a hwe wana momuye ene okasabiem afu bu ma penfo de bia no me papa danfo ne master ebua ndi de bia me so mentikuru me ba ha de bia me kono koje afutu ansan makọ ndi se penfo abrabo ne esua ne de boyem brawo de biete ndi me se nyame hia ma won no aka nyina so ye be fatie mo fra abra so ye muade ye nsurade nti ye tie won afutu na ye nsu enyinche be pen party se won damase se nyame so hia ma won efe bekwen me nane opene kwesi sama one nana osu akono no na start abrabo ase ogbada ka ha na me mpembe bria me bai me se omodi omachichi kro ni ye ma afutipa ba kro ma ese no ye obibia wa ha but ne omni se yen kwala ye kro ma ason ye de but me no miti afutu kakra e me ko primary school ha man ko ss but esi ano etme mmia mani esunya adwuma ma me ne la city funere enante nti afutu metu aka kire me nuanom ne se bibia ne entubase abrabobu a me bone ne krampo na me ba he mesunya nyansa kakra de ewu nti me se nya me mpa bo se onhia mpemfo no no nhia na no osi akono tu me fumuri bi atwem but ne refi ne aka kire me se abrabo na wo bo no wo ma ho mo bia but me mmia mani adwuma we nti ma akono even though nana ekufa do krampo me na ire akasada ewo madwuma ho nti ndi me se Ghana man se ise youth na ba wi asna wona edin nam kana me no bibi e fense tramo ba se tramo ho o de fra rush ni ade no anom ebinim no mo awu ebi nso no ma mutumi nyankwa sra na me sra o man Ghana se o mo nyantu ba se Kamara Sanda Sudan papa ni nana de kru na
Me papa panyin so no. So sa de boa. Me brother, ma me nso no te, ma me amasiesi na wa. Na me afutu a papa no wo kan no, ma atufa ni nyina. Ewe o man adehye yamamu nyina kwa babi o reba brabo fa pempo ndwumede so. Sabre bere akwatia yenti yerentu ya menware pi. Nana wadawro ma. Obu adaka man o ha ben pa na wonne mu a ihia se. Ebe yemo moya. Bring ya. Going. Mofra de piano. School di a church for pomadi. Mofra de piano. Anya do for guru. Emma. Awo fukura ntu mu nkabo. Na kan to matike fo. Na no ne ade a. Ese se o man no. Ku man ni o man ni na. Ya kan adwunu bo. Ayema. This is education officers and so. What boy? That's how you are. I'm Yenya. Niye benya ni ye. Say I'm not going to say. You who ba wanting. All the time. Pray for that. And you're smart, man. Now education. Yes, also. Get a report to look on. Not work on home fashion. You are boy near so that problem. Musu bampa mo de abobre. Obi be say Susan so bampa na o man ni nyina e de abre. Susan so ban na musu bampa de abre e obo adaka. Sir, you share in educational side there. You say mo frano bebre yam bresya yewo adikiri mu no ofra bebre akọ ngani bimpo akwa ya titise binim kura wie universities tini yewu se ni abre a yewo ho ne de kire wo no odi so mamrem yo yambre so no ofra ya kire ma adi bebre akọ ngani ususu se den na ye yifi imprempren ya adesua hyehyɛ pon na ne ofra ne syllabus ususu se den na ye yifi mu a ebe na den na ye de kanso a ebe ma ya adesua na education no edi mu pa yo imprempren no ko kwasem ni fi school mo adikire mo na che syllabus ni ne wo ye mo imprempren li nyam pese akawade ka ho a eye ne se anka wode kwaduma ya agric beka ho ene handwork beka ho na bofra ni wi school kra onim ne satia na adwuma kakra onim satia na adwuma kakra na makra apie adu den na wode baso beka wana se mo Francis say work school na mom adesua na enko papa etika fo gbo awon mo Francis fi mi picture ni ade nkuto na kese ewo waduma work school a wan yi wo shi ade nti pese betumi anka ye parent teacher association ye she mo de wa ha na ye bua mo fa na wo shi ade wo fi se le mo fra adesua no wo yire wo papa ye wo nti se ya mo ma homeje mu obi bi sa se nti dem paten na mo ye mo project bi wo mo nisu na adwuma bi a mo di sabre wo mo ahomeje mu yo se ya no se ye bo mangno na adesua na sa me kan ekoso ya anka sale se man ketinkeje bi na wo fi se be oh bi a kwati family bi ya kakra na ke ye to bi di you want to buy yo na wa sa wo ma wo so oh sala wa ye kakra aganam pese michiro this is big akara shabara ebo manua tiyama bajawa to ansa ye babu awo wonu akura sabi kafra o kan ye betima chiro ma ye wa sema etwa to kra o be ka chiro bi o hwedumadi ne de baka tense sabi wo kwa wonka wo ngachi yo se wo school ni akọ school wa ha edu be bi am pepe wo
wɔnya yɛ mu wunti ama bebree asi nka ɛyɛ no nyam hyɛ wahyɛ no nyam enti Yesu bang no so abo yɛn papaapa ti mo fla ka akyi no wɔnyɛ wɔn nsuade na wɔn abrabɔ nso ayɛ pɛpɛɛpɛ sɛnea yɛn de nsu ayɛ yɛn pɛ bi a yɛn pɛ yɛn ho asɛm ɛno nti wɔn hwɛ sɛ Yesu bang no yɛn kɔ sukuu no yɛn basabasa biara besaa bi ankɔfo bu yɛn papaapa wɔ mpɛkyɛm ha ɛna mpɛ sɛ mofra no aka no so wɔhyia Yesu bang no na wada woro ma me yo hin nti na mo dwumadi abie mpɛyɛfo ba na ɛwɔ mu no sɛ mbɔ mmɔden sɛ wɔbɛbrɛ wo ase na wɔhwɛ ɔman no mu aka bɔ yɛ nyinaa yɛde akyekyere ɔman no meba mmɔfra no mu nso a ɛsɛ sɛ abɔfra biara na meka ɛdi ka no na wo botae nyɛ w'adwuma nka sɛ wohwa nti fa botae bi si w'anim sɛ sukuu no wakɔ awie te sɛ na bi papa champon gyina hɔ yi wɔde botae si n'anim ma nnɛ ne nti na ama nnɛ yɛyɛ gyina ha bi a yɛn bɛpie wɔ baabi ban so nti abɔfra biara a wɔkɔ sukuu no ɔmfa botae si wɔ awofo no nso mma ne wɔ ma ɛhu botae nti a wɔde wɔn kɔ sukuu ɛsɛ saa de yɛtumi som ne ɛyɛ a ɛbɛboa ma nkyirima no nso wɔtumi asɔre yɛda mo ase ɔman ade hye yɛda mo nyinaa ase na mpanyin sɛ sɛ bekafra efiri tete obi nkwati nyansapɔn ne nhyirapɔn wura mrapɔn fapempɔn tumpɔn ɔmampɔn biara mu da na asɛmpa yɛtia ɛno nti menim sɛ nea moasua wɔ mu na dɔɔso obi ka sɛ mentwa ne nyinaa tia a ɛrenyɛ yi nsɛm a wɔn aka nyinaa yɛ sɛm a mu yɛ duru na nea wɔyɛ na meyi afim na nea wɔyɛ na mede bɛka ho yɛtwa ne singa medin de fapempɔn abrabɔ fapempɔn dwumadi ne yɛre kukuru mpo ne o ne yɛbɛsoa na ɛda mo ase ama mo mmɔ ne tie ama mo mmɔ ne hwɛ a ade hye